And the come and you, Papa. He said, and dear woman, I was saying, him say, hey, don't. But all the men so night be Miss Ah, I said, none of a patch. Share. Ejina mo anu me. On se wosa. E na se boso. Ejina mo na e kire se bo. Se bi ayechi. Ejina mo sha se kire se bo left e. Wo kire ne left ya ma se bo hu se ne to left. Ejina mo da ho no mo we dwendwene no ho an wo hwe se bo kom di se bo. E na se bo e to ye wo the left ne be chi ejina mo e na ejina mo fa na right no make see no. It next time no. Ejina mo be stand kire se bo right na ka ho ana. There be me be you answer this. Who answer we okay? Ejina mo be stand kire se bo right no. There be o se udi kaka se me kan kwase asem. Timi me ye kwase bi ahwe aboa. Nti na me kan mo asem no. Pacho, nti na pacho. Tren me ba. Don. Don. Bacho nti asem bako. Do the team bako pe. Bacho team asem bako pe. Don. Bacho team asem bako pe. Hello, officer. Please, emergency. I'm not best with me fear sisi and Bacho. Mamla sisi ya why. Sisi, I'm not best about me fear sisi ya Miss Remo. Bacho no yemiana. I'm about me home back. I'm going to miss Uncle Police Station. Bacho and me copy. Mala faka, mala utilizo, mala wa papa. Bukali. Leo. Ani mimi. Radi my bread. Suje ni ablanti. Aku fananti ayo. Ana mti o. If you any, no, come on, Papa. Yeah. See, and you more there's a new run. Some are coming. This is to be a camera. So you're not okay. In way inside. When you buy your home. About 100. Me feel around once or twice, sir. What did they go out? Only two, and I don't want to lose who's I make a while. I'm going to be 70 bizarre. I am jealous so. Hey, and they bought a part of Papa Ram. They do, that as way. And then, may read me cool me. I got it. I did me go and you. We made him from Manis or the afternoon. Maybe I've read the book. I know I'm a crowd myself. They said me did 2 days, but 2 days in Clement. We could do an answer. The boss will not on Uncle Sound said I'm not available. No, I be busy. Then the Casa of Fonso Castle or to kind to about the friend. Now, if I know some coin and boss in your run team now. So I went to a crewman and the boys too neat. oh, Mikai, Muran make it. So Muran. Muran is what to quite rich. We get that kind. Now, last time I buy a number, say, tell you wouldn't near the intimate, much that more money. Say, Tama Kiss and buy me, Papa Mukrade. Me catch some me boy in the Hunyan, no, me no me now, myself. Yeah, me coy. If was my back room, I make home, be a my high diamond, mono, we didn't say, or then again, a Timothy, or my mental down. Oh, me, I'm a high dine. Yes, and I'm mistaken. I'm going to dine me hand, me don't dinner to store me be man, we do no answer me dinner to. In general, I'm a coy, I say, Messi Macco, Siena Honomana, Aja, whom the boss in the animal. Ababa. Some of them just ask about who for Quentin, and I see you know about one and changing away. And I'm a coin, and my uncle Tona, and got to a wife. I mean, didn't come as I think I'm a baby spend the night in Ohana, and they tell me, my boss. Over. Just a or better some again, you know, I'm just to get and behead a brandy. I say, Unim Macra say, I'm just over Pumus, just said, I did out when you made John Woman tell you. Nipano. Men, I'm a high diner, what team we get to know. And I jam a make a woman a mabba. See, they are on, but you see, I can't understand. I mean, Miss and say, well, Mizoka, make a sauti.
ɔno ma me bɛka na sɛ mfa nsi bia sɛ abusua sika bi ana sɛ japade bi kora na mbetimi atɔn ma me nka mfa ngo start life na ofa me hye bɔ sɛ saa azan ne ma ne sa ne ma ndem me jai ba mu nya mo na nka mo pisket ma me na nka me san so establish me because e class tan dem mo ana dance am ni mi se me am de mi sika high no so am akotena mu na e se ma me ndem mo se me pɛ dan ne bi ati den so enye dene di kan no kora na odi kora wasan abande no kora no ma mani age so na di wo no se e ba wa hye me no se bi bi nsi trodo matwa so ati ase wa wa firi wonum no wa ka se su bi ti sa no a emmo wa mfa mpuntu ma no wi hu afiri mani age pa enti no men ko amin ntimi nsi so nka se de tie ni bre na me nti me hu ma me na yo land bi kura wo ha e be hwe na si benyu bia a wo beto na ne mo animu ya ye de apɛ baby am so maintain me be sure for me but say ayesa ni party ana say like ho kyerɛ na ma boa wo na me ho akyerɛ na like wayi mama no sa ni party ana obi to ne nwumbe wo sɛ wokoto so nipa da nsuo mu a wi ni firi nsuo mu a ne ho wo no na no nso so wo de obi sɛ wokoto so obi ye wodamere mu a pa anwea trip baako na wo so da ne gu no so na afi ohunu ya sɛ wuye nipa ti saa ne nipa tie kuma fa me ba ya sɛ me cheche o musika nyina sɛ o musia mo hwehwe me enye nipa nyina na ti saa de tena tri ho pause ho anwan sɛ baba bi no ara me ko sɛ ka me bono kwan so enra me firi a makɔ no ti obi ho anu aye gigefo obonsam o pese wo sɛ akɔte bia bi mu dise wo anya abotre wo fare na mmenye na kye no o sia ma na ohuru mane hawo mane onim obi nim o sɛ efo awie o ti ase nti wo de kan ko mato ye de o de atumani mu mregede obi kura na ne okɔ aburusia no obi kura na on de wanye boni aye no tuma kai o wenye nwanwa sɛ obi timi aka o da ko ti ase anya hwe wan kai me kura anya hwe de sɛ de aya na aya no anya hwe nipa hu nipa ho maso ye so highway ni so mane nyo maso ye so highway ni so anu na sɛ wo sebe ni tafrage usua nyansa ne ade bi wo mu sɛ nipa se ni nipa tie bisa no nebe mo wo hunu nyansa afi wo yi obi papa wo nkwan afa so obeye na obeye so ati ase se bi o mo si aye haide ajwa abunda o asemo yo won se no kura se bi na akosi wo hori ntina na me pese me yi mo asutire no na mo ja me kwan ide se iti mo ase adi wo mo ne se obai ro be kan hwenkwara wode wo mu firi kurum ha wode wo mu ko baabi o wo kuru kesi mu ye fere ba kon simbo me glede na mora abura akra de so kwa abuchi ode ne kwa abuchi ono na abo na mane ko o ka so wo ko ne 2 days wa ben o so ko em me glede no ko to no a obi o na ha dan yama wo ne wo girl demo o ko ye gwanhwene ni mu kura pam no ewi ase se na o kan me ho kura adwire me nti wonu sisi kuru we pa de no kura semni wontini ntene mu mobra ma ne yi obeso obesa kokuru na onu anso wasa che me bosse wofa azan ene ensem bi enye fa woyi ade ne kosa ma ne mu no de osi ne hubo aka se onye bi mu no kura semni o kai na to me koma so nti ne o katwa ato ne se engebe ya yenka yitirim pam ho na yempe isi manu onko handa ukurumu na fo no onko antano ni na fom na wonye adwuma ana me si no mebo mo amane fi se akora isi musi ni aba fom ankasa pa ye ni ntwa wano na bosia de yakofa ne sika no kura yakofa bi wo hene sika no ono ne nanka odo ya domfo ano odom yen sese wono enkomenti sika me kofa bi wo hene hai we nanka adamfo papa no a ko no ha dan be fa mu fure kura wode ne ba no biko gina kaa no ho o ma me kai sa be ma we die ana wode ne baaye ne wiase mregede ni mu antimi wa so be fa de wo konkwam a emfa ne nkowo obi turu ko fe nkwa ye nturu ngo bi abahan dan ama wo wabedu kuro ni mu na onya ba bi na o ka chense won na o gere da so pam no o si nu anu wire ko pa ni pankai ni panyo na o ka je na wire ko kana sema wo kan
sɛ mewɔ agyapadeɛ bi a metɔn a ɛbɛyɛ yɛ nnɛ koraa anka mɛtɔn mene biribiaa wɔ hɔ yo adwoa nokwara sɛm ni asɛm no ne kan ne bɛdɛ sɛ meka asase bie no de gyaeɛ no baako aka no de bia de bibi bɛba nti me nko ama dwene mu de a kamsi sɛ yɛn tɔn ma me wɔ fast no ne nko han da ma yɛn hwɛ ne bɛkɔ bra abusua asase mempɛ dimbo abusua asase a wokan do woka ne saa no ano de ɛsɛ wo ne wɔ baa kɛ sɛ waka abusua no mu a woyɛ panin wo mu nti ɛsɛ wo da waba mu ana no ba bɛpere na sɛ panifo sɛ abada hɔ nso a yɛnhwɛ ma kana ma na wɔwɔ mɛkae nti me de misusu sɛ nka yɛntɔn ma woba no no wɔmfa nkɔ me fa so no ɛsɛ n'ani ada fam a bisi nsɛm a wɔka ne nneɛma nyina dwum sɛ da bia bɛyɛ asɛm de yɛ kan de sesi ya o nso bɛwi ase ɛne nka yɛde yɛti bɛwom na baabi yɛbɛnya bosen a na nka yɛpaada abusua asase deɛ saa sisi a yɛhwɛ no kuruma nso wontumi ntena ha o ɛne bi nkura no so wɔtena ha koraa afei bɛdum no koraa na ne ho afono yɛn wɔbɛba wɔ hɔ aba me hɔ afei bɛdum no de yɛdie koraa na nsɛm bebree tumi de adwene ho yi adwene ho yi adwo adwene ho dwene ho sɛ me obi da hɔ a kamatam koraa de amanda dada sɛ me wɔfa aso nyɛ wo de sɛ n'ani ada hɔ mpa Fabagna. See, bien cool. Very sure. What is that way? You did pen of them. Yeah, from Again. Oh, yeah. But 12 photo. Oh, never say. Good, what is your Scalabesso? Scalabesso. A party, the queenie. The MCT Pauko Jacko Fakadi, Queenie. Ah, let's tell you, man, what to Maticasa. And what you and up. Unya dear, man, who also need to be. I think, come on, I say. Or 2 way, I said some cool, I did just some cool. Hey, and it was what me. We all my yum idea. Like, what my yum idea, Cassa. Yeah. Ablantie we. Opema o, obi a ne one ne yire tie. O yire dane no ho apenu akofo ba foforo. E de na abehye dem. Hey, ni suban nye pakra. Hey. Adu. Juwe. Adai. E wa se kire. Juwe ka ho. Na juwe ka ho. Yes, sir. Obo no. Mregede. Me kai say virus di omo kon na o ka ho asem. Se mregede. Yes, otherwise why then? Virus yes o kokumase, o kokrum na eja. O hwese ne e ho abra bo be sa dedan dey. Akọ. No so ko ne panyin ni ho no. Ko na so be di say two. The boss na die call home. Eja no kwan ma ne ko ye. Okoye na me say na the boss ni ho no. Ne say so pepe bi odi ni tibeto. Virus the high dying e da utimi ni. Me buy the high dying di ma wo. Efia ho bibia bibia so ye bi o ye ma wo. Emunya makra nkomi a omni pan na. Risika no de toy. Na mo from so virus ye ni say nkrata no mo ye ayi no agreement no. Tenancy agreement. E na ode wo mregede edin ye. Second ni de boy kotiri mo anya hwe. Na wa ba say ade asa no. Ope bi kwa de nti ato. Ni say ade achi a wasa ba. Wo si wo no wo yire o so hwan wo ho nti no. O ma virus na de. Hwan ya? Mregede.
Amen.